Tape bi ɛresɛkulati ɛreyɛ w'akwadaa Andy. Na tape no ɛkɔɔ so wɔ Agradaa camp. Manasi, me ne no akasa sisi afiri Germany. Na ne voice ka ho. One Dominic, ɔno nso so ne voice wɔ so. A aberanteɛ yi ka sɛ kwan a wɔde no afa so na kaa koraa no ntumi nto bi maa no. Ɔbɛkyerɛ wo nyansa paa. Na ɔne wo, Archipelago, mokɔfa obi firi Vienna. Moakɔku no, ɔno ankasa n'ani ni a ne hwene sa ntɛm mu. Ɛyɛ wo papa yere, Olumaa yere a wagya hɔ, Olumaa kyɛnsee a wadidi no wagyae no. Ɛnnɛ, aberanteɛ, ɛnnɛ wo na wofa. Wo yere nua panin nso so, wo ne no da. Ɛɛ, w'ase wuiɛ, wode no akɔto dɛm akɔtwitwa ne ho nneɛma de akɔyɛ nyankomade. Na wii nso so deɛ, wonom a, wohye a, ɛbɛkye wo. Nti nea wohwɛ mu ankoransa deɛ ne wankyi deɛ papapaa no, na ade agu w'anum na wawe nsa agu so ɛne agyae wobɔ asotorɔ ma no gyegye ɛɛ wode ɔbaa hyia ne ne twe mpena a wokunu wɔbɛku ɛɛ na wo bɛrima so ne yɛsi ɛbɛyɛ sɛ firi akɔ Burkina ne yɛ papa bi ɛnyɛ asɛm kumaa mani aberanteɛ akasa three times ɛma nnora ɔkasaeɛ ma ma mɛ mefiri last week ne sɛ mɛkye no mɛ ma mɛyɛ ano ɔdum ne phone mefa ano afa ha mayɛ me ho nneɛma nyinaa awie sɛ ehu ɛbɛma nipa suro wo. Obi hu wɔ TV so obɛsuro wo. Obi ka sɛ ɔba asɔre wɔ hɔ a, ɛbɛma ho ayɛ hu. Ɛnyɛ first time ni a yɛde saa afɔdeɛ wei ma wo sɛ wakum nipa de ayɛ nsɛnkyerɛnne. Wasa aberanteɛ bi kora soso firi Akyem hɔ baabi, ɔno na mode no gyina asɔre. Nnura me ne ne kasaeɛ no, wasa aba sɛ ɛyɛ nsɛnkeka. Na na ɔnim deɛ ɔrekeka, na kɔkɔpɛ biribi abɛdi na ɔkeka saa nsɛm no nyinaa. Mafrɛ Manase sisi a, Manase sɛdeɛ aberanteɛ no dane n'ano a ɛnyɛ yie. Aberanteɛ no baabi a ɔde asɛm no akɔdu no, ɔnnyina hɔ ara. Na asɛm no, nka ɛnyɛ asɛm no korɔ a, nka waba abɛyi w'ano anaa nka wobɛkye aberanteɛ no. Ɔbɔfoɔ, megyae fidie no ma wo. Te wo ho, wiase nyinaa tie wo. Meda ase. Ɛɛ Kwabena meda ase woama me bie mu a deɛ ɔtaa me deɛ ɔdɔ me ntie asɛm wei yɛ APC ahyɛaseɛ nnipa a wɔ a me maa me baabi ɛyɛ asɔre a ɔdii me ho adanseɛ ɔte ase ɔnwui ɛna afie sɛ hɔ a ne din ɛna mede ato Sweet TV because na mefrɛ no Sweet Mother ɔte ase ɔnwuiɛ ɔno na ebie dan maa me han yi a ɔmaa me mattress daa soɔ kɔkyinkyini bɔɔ dawuro fa ho sra Nyame de ama me. Me startee church wei alone, me nko ara ɛne mama, ne ba Akos ɔda so te ase, ɔtwa YouTube koraa sini. Nnipa a ɔmaa me maame no fie tumi kɔɔɛ a menyaa hɔ de starte asɔre, ɔnwui, yɛfrɛ no Kui, ɔwɔ Tafo. Enti sɛ obi ka kyerɛ no sɛ ɔne me na starte APC a, ɛyɛ maame bi na ehu mmɔbɔ ɛna obie ne fie maa me, ne boys quarters, ɔmaa me mattress, maa me ne kunu shirt, ɛna starte asɔre wɔ ne fie. Mɛyɛ counseling a, ɔno na ɛkɔ nenam nkurɔfoɔ fie kɔpɛ nnipa ba na yɛayɛ counseling, ayɛ asɔre apɔn. The first day a yɛyɛ asɔre a yɛnyaa nnipa 300, ada no menom malt mmienu because na me sɔfodie ahyɛ aseɛ. Kɔmina yɛmmɔ ɛhɔ no yɛmmɔ ntra. Nsɛm na woka no sɛbi nneɛma akɛse akɔ so wɔ Ghana ha a wodi akyire tumi yɛ investigation. Agyenkwa FM. Kɔmina ma Ghanafoɔ werɛ nhyɛ da mfi. Mesrɛ anidie, srɛ Santeman, srɛ Ghana man kasa. Mayɛ din no nyinaa no, Agyenkwa mɛkasa mmerɛ FM. nsɛm mu. Andy, mmerɛ bi atwam, ɔkɔɔ ɔsɔfo Ɔpambo Ebenezer Adako Yiadom asɔre. Agyenkwa FM. Nsɛm a pie Andy anum no, na susu kyɛɛ wei. Sɛ mensuro na sɛ me checks yɛ correct a, Andy firi me nkyɛn 9 years ba. Agyenkwa FM. 2015, nsɛm a kɔɔ so wɔ Odiyifoɔ Ebenezer Adako Yiadom asɔre dan mu no, na yɛ too serious. Deɛ wɔ hɔ a ɛyɛ asɔre a afɔm, video footage gyina hɔ bɛpa ama kyerɛw sɛ papa fa bɔ ne nkyɛn mi. The founders of APC, Andy nka ho. Agyenkwa FM. Na kɔmina baabi Awurade yi yɛ firi yɛ no, me ba no yɛ Audio bi de abɛpam akyerɛ wo. Na asɛm no ɛwɔ police. Obi ka sɛ ɔbɔfoɔ nkɔɔ police nkɔɔ police a, the matter is before police already. Agyenkwa FM. Because allegations na ɔyɛ me metia a mesere. Number one, aberanteɛ a yɛfrɛ no Achi Palago a yɛbɔ ne mmara no frɛ no Palago Mufasa. Mate sɛ Achi Palago yɛ dekyɛm so boy. Na mehu ne video wɔ social media. But ada a mehu Archipelago one on one ɛyɛ JFK airport, New York. Agyenkwa FM. Na mebetu kwan ɛna me ba bi bɔɔ wɔn amaneɛ, wɔn teɛ Aaron ɛna wɔn bɛhyia me ɛna mede hu Parago Mufasa. Ɔne guy bi a wɔn twa movie, me werɛ fi din no, wɔn dɔɔso ɛna wɔn bɛ welcome me. Because me da biara meka sɛ I still love the street. Me ne Archipelago nantee wɔ Ghana da. Ɛno yɛ number one. Agyenkwa FM. Kɔbena, sɛ obi taa wo na sɛ otie w'asɛm, akwadaa no sɛ asɛm a ɔkae ɔno ne wo. Onyame n'anim akoma mu. Nyɛ hɔ na me mehwɛ. Asɛm no a waka ato hɔ no, mmara no afa asɛm no dada. Me na me determine how asɛm no bɛkɔ. Mase nkoa case no Kwabena deɛ nti a meka asɛm wei no mase nkoa case no case no yɛwɔ investigative bodies wɔ country ha ɛno nkoa mpanin si asɛm ni danseɛ etwa bi yɛ adanseɛ mase deɛ no nkoa koraa no mase owu wɔ hospital mase n'abusuafoɔ te ase owui ɛwɔ hospital. Number one, wanwu wɔ fie. Mase owui wɔ hospital. Wanwu wɔ fie. Owuiɛ so nipa a ɔbɔɔ me wife amaneɛ yɛfrɛ no Ataa Maame. Me wife mpo no wɔnim. Wɔde ne nante maa ne kɔdidii wɔ ɛɛ Adum Sambra. Agyenkwa FM. Still no onim sɛ ne maame awu till anwummerɛ. M'ase wuiɛ na menni Nkran. Na menya mmɛstatee Accra asɔre. Ɛhɔ nko ara na kɔmena mɛyi sɛ m'ase deɛ no nko ara discredite all this case. Nnipa a wɔn take in charge wɔ m'ase funu no ho. Akorokɛre, deɛ wɔn nya nsii hene no seesei deɛ ɔhwɛ akyire no ɛne m'ase nua bɛɛma yɛfrɛ no Ɔfa Kaya, wanya ne baabi kɔ, ɛna ne nua bɛɛma yɛfrɛ no Ɔfa Kofi ɛne ne nua mmaa mu. Wɔn yɛ very strong, wɔn yɛ mmaa a wɔn di dwa a Mekɔ ayie no te sɛ asew a n'ase awu. M'ase body a ma mimi de m'ani hunu bi no ne ade da wɔ mpa so a obi rekɔhwɛ bi. Owui wɔ Komfo Anokye Teaching Hospital. The facts are there. M'ase Helena Akua Kwakyewa owui wɔ Komfo Anokye Teaching Hospital. Na ɛyɛɛ dɛn na yɛde body too dan mu maa me? Agyenkwa FM. Nti adeɛ bi wɔ hɔ a and Ghana should not forget. Meka asɛm wei, yɛwɔ ha na Marope ɛbɛkaa sɛ makɔtɔ mmaa yam adeɛ nneɛma. Malope kɔ ka asɛm no wɔ Power FM Sunyani no. Nnipa a o interview Malope first, o interview no wɔ Tender TV. Yɛfrɛ no Big Akwes. Akwasi paa ma dɛn omeyi n'ano. Me ba no no me ne no ni problem. Na yɛmprinte Marope call list, sɛ Marope bɛba abɔnten abɛka nokorɛ sɛ asɛm no da wiem no, na ɔne Big Akwesi kasa, na ɔne maame bi nso wɔ kurom ha kasa Agyenkwa FM. anaa? Yɛyii Marope TV bɛn so na wɔyɛɛ interview first? Ɛno yɛ number one. Nipa a wɔde nipa wuo sɛm bɛtoo me so, Marope. Ɔkɔwiee ɛwɔ Big Akwesi program so. Ɛsɛ asɛm bi a ɛdi kan, ɛhɔ na ɛpieeɛ. Ɛɛ, Kɔbena Manasseh a wakasa seesei yi, menim no wɔ wiase da. Ɔrestate abɛka ne nsɛm no, ɔkyeaa me tuu me fo sɛ Kwaku hwɛ nipa mewɔ video no da hɔ. Manase kaa ne nsɛm nyinaa wie wɔ natu no. Ɛhe na ɔkɔ wieɛ? Oh, Ghana should not forget this. Efie no a Andy mu kɔtena ase di nkɔmmɔ no, Manase so wie ne so called expose no, ɛhɔ na ɔno so kɔ wieɛ. That is number two. Manase nso tenaa hɔ kaa sɛ, Me makɔfa efunu de akɔsi obi asɔredan mu, efunu, dead body, efunu, efunu, mede funu, efunu a wawu akɔsi obi asɔredan mu wɔ Kenya ase. Me masɔre wɔ Friday. Ɔsɔfo no ɔka n'asɛm na ɔyɛ asɔre Saturday. Me nso meyɛ asɔre Friday. Manase tumi gyina Ghana sɛ me matam efunu, efunu. de akɔsi Major asɔredan mu. Bere a me ne n'asɔredan mmɛn. Ma memmra mu kakra. Abusuafoɔ, aha yɛ Agyenkwa. Saa bere no yɛne ɔbɔfoɔ na ɛrebɔ nkɔmmɔ. Mister Innocent na yɛne no rebɔ nkɔmmɔ no. APC asɔre founder, Sweet FM ne wura no na ɛrekasa no. Sweet FM wura a wamma mankɔyɛ adwuma wɔ hɔ no, ɔno na ɛwɔ so a ɔrekasa no. Kwaku, ma memmisa wo asɛm wei. Ɛɛm, adɛn na wo nko ara no, berɛ biara no, nnipakum na yɛde to wo so? Efisɛ aberanteɛ bi baeɛ sɛ wososo Nzema hɔ baabi wakɔkum nnipa, ɛho asɛm bɛgyee ntrɛha. Nti sɛ deɛ Andy yi ka yi bɛka ho a, anyɛ three a, ɛbɛyɛ Kɔbena, saa ɛbɛyɛ aberanteɛ no, four. meba o, saa aberanteɛ no nso, kɔbena, metwe w'adwene kɔ baabi o, ma atiefoɔ adwene nkɔ hɔ. Saa aberanteɛ no nso, mekyee no na yɛbeeli no no, TV bɛɛ so na ɔkɔtena bɔɔ hyire. Wei deɛ woka woka ne nyinaa amena kɔsi sɛn? Oo, ɔbɛma mɛka asi a, na adeɛ gyae a. Efie no a yɛtena mu da biara sɛ meku nipa bɔ pɔ ne ba no yɛ fie baako pɛ. Efie bɛn? Me menim fie korɔ. Ɛwɔ Ashtown anaasɛ Bantama? Agyenkwa FM. Kɔbena yɛduru bridge no a mɛkorɔ so seesei ara. Agyenkwa FM. Ok, ɛna ma me a menka, ɛyɛ Tender TV. Ɛyɛ Tender TV. Tender TV na ne nyinaa kɔ so. So mebusa sɛ, adɛn? Adɛn nti? Meba o, Kɔbena adɛn no rebɛba. Ɛna audio wei nso a aba abɔnten so no, the CEO no so tim bi. Eti nipakum bi a yɛde ato ne so biara no, ɛfiri one place. Ɛna mete no. Kwaku mpakyɛ obi de message bi aba ɔse deɛ woka nyinaa no ɛmi sɛ ɔmo gyina so ɔmo check records no a ɛyɛ nokorɛ ne nyinaa hɔ na ɛfiri hɔ na ɛfiri ne nyinaa tender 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 saa bɛpem baabi a yɛduru sisi no na ɔse memmusa sɛ Agrada wo ne no atwe mpena pɛn anaasɛ wopɛ no anaasɛ wo ne no wɔ sum ase dwa bi na ebi a ankɔ yie anaa ɔdɔ bi wɔ mu anaa mopɛ mo ho anaa. Daabi da. Me ne no nni sum ase dwa biara. Na, na adɛn? Kɔbena, Onyankopɔn nko ara na ebetumi akyerɛ. Yɛ, yɛmmra Vienna no so. Vienna no yɛ obi adwuma. Yɛkɔ hɔ kɔgye yɛn ani. Ɛyɛ night club. Ɛhɔ saa serve as eating place, obiara tumi kɔ hɔ. Aberanteɛ kyerɛ sɛ mokɔfaa ɔbaa wɔ hɔ, te sɛ mmaa a wɔgyinagyina kwan ho deɛ, ɔnya kaa papa a ɔbɛtena mu. Ɛhɔ no twe amanfoɔ adwene kɔ baabi paa. Kɔbena, wohu sɛ na meka sɛ asɛm no wɔ apolisifoɔ nsam. I know, but mepɛ sɛ wo deɛ yɛ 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 nyi ɛma polisifoɔ. Ɛhɔ na Ghanafoɔ sɛ ɛni polisifoɔ nsɛm asɛm no wɔ polisifoɔ nsɛm. Aha but asɛm wɔ polisifoɔ nsɛm ɛni court yɛtumi ka ɛkɔduru court deɛ a. O dama mi nkura hɔ no ma o. Nti Vienna no Vienna hɔ no woyi ano sɛn Vienna hɔ no. Kɔmina na mi mi gyina hɔ yi mebusa wo question mmaa papa sɛbi ɛnyɛ ado. Ɛnyɛ nna wɔ abɔnten. O na meka sɛ ɔbɛka sɛ mmaa papa a wɔn wɔ abɔnten a obetumi afa wɔn. Sɛ ɔka mmaa papa deɛ ɔnka biribiara. Yɛn ka nhyɛma no, kɔ woyɛ nsɛnkyerɛnni panin. Kɔmina yi. Yei. Mekɔ bank, me drive, mefa abɔntene. Oh, me ma me ba na Andy asɛm a waka no, ɔno ara bɛka sɛ ɔboa. But deɛ ɔfɔ so agye adi sɛ bɔfoɔ mɛka sɛ asɛm wɔ kɔmina si a wankasa wohu sɛ it doesn't have merit. Me megyina hɔ yi, sɛ mekɔgyina Vienna a, wo ne nnipa dodoɔ bɛhu me. Na meyɛ aboa sansa na makɔfa adeɛ de akyerɛ nti mankɔpɛ ɔbaa bi a ɔhyɛ tokurom. Na mawiawia me ho akɔ hɔ sɛ bi a maame, sɛbi aku sɛbi aburu, m'adwaman aba o, na gye me hyɛ ha ne yɛmmɔ. Me deɛ mede me deɛ kɔto apampa so, te wiase sɛbi nnipa a meyɛ public figure na sɛ menim menim deɛ meyɛ anaa? Don't I know who I am? Agyenkwa FM. How? Agyenkwa Enti FM. Kwaku. Ɛnyɛ sɛ mete fie na obi kɔfa aba o. Yeah, enti deɛ. Me ara na matu kaa. Ah! Nti nti deɛ na bɛba Andy tirim. Woyɛ nipa, woyɛ sɔfo, woyɛ nipa ho adwuma. Yɛka psychology a, yɛn nyinaa asɔfoɔ, wɔn a ɛyɛ adwuma wɔ radio so, politicians, obi asua psychology. Wo nna nante pɛ, deɛ na ɛbɛba nipa tiri mu a obetumi akɔtena baabi, atumi aka nsɛm sɛ egu ho fi saa. Kɔbena, Wo papa ɛnna yere. maame nso mmusa wo sɛ, Wo papa yere. ansa na Andy ɛrebɛka nsɛm wei no, na ɔnyɛ adwuma ma me o. The last time a mehu Andy, na ɔte Tender TV. A mewɔ video da hɔ a na ɔrebue n'ano aka akyerɛ wiase nyinaa sɛ ɔnyɛ adwuma ma me. Andy, asɛm si a na ɔdifɛnde maame na Tender TV yɛ ne dea no. Okay. Enti Andy once upon a time became a supporter and a defender. Enti me me sense biribi fishy sɛ till I got the woman arrest and within 2 days Andy started sɛ ɔkasa ma me. Enti me nso mehunu sɛ the issue is it, it, it looks a syndicate asɛ ɛyɛ planting or something. Why all of a sudden the boy begin to talk and that be, that audio was released? Enti wotie din obi afrɛ me a I will never talk apart from you. Nti kɔmɛ deɛ mefa so te aseɛ no sɛ deɛ na ɛbaa Malope so tirim a ɔno nso kekaa deɛ ɔkekaeɛ no. Yɛbusa wo a later wobɛpa akyɛw. Asɛm baako wɔ court ɛno no menkyerɛ no mu kɛse but deɛ ɔkɔɔ jail no deɛ mɛka. Ɛdeɛn na ɛbaa obi tirim a wɔse me makɔkum nipa wɔ Dwɔmorɔ a later ekurommɔfoɔ koraa nya nipa a ɔbɛkaa saa asɛm no a nnɛ wɔbɛsi no aboɔ. Ɛnnɛ nnɛ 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 yi ɛnnɛ yi ɛdeɛ yɛ obi na de nipa tena ase kookyi de hyɛ no sɛ wɔpɛ m'animguaseɛ anaa? Dwɔmorɔ case no a ɛbaeɛ no was fabricated. Nso nnipa bɛtena kurom ha kyinkyim yɛ kan. Case no one side wɔ court. Nti saa side no mentumi nka nkɔ judge de injunction ato so sɛ nobody should ɔyɛ order. Okay. Nti that side baabi ɔkɔɔ jail no a wakɔ aba no deɛ deɛ ɔde asɛm no baeɛ no wakɔ jail a ɛwɔ sɛ ɔbɛtena TV na ɔgu m'anim ase wɔ so no pam akyɛw. Nti ɛhɔ deɛ mɛtumi aka but the main substantial case na yɛka ho asɛm deɛ mentumi nka no. Good. Na Oluma yere no so te sɛn? Oluma yere koraa na ɛmmeya no. Oluma kyɛnse a wadidi mu na young boy wakɔfa. Hmm? Oluma yere. Yɛsɛ Oluma yere no to kakraka paa. Ɔbɛn na me Oluma ɔyɛ akɔkora. Enti mmɛbaa nyɛ nna. Mmaa fɛfɛ afei ne yɛwoɔ. Yɛsɛ Oluma yere no kɔ si n'asiwa nti ɔyɛ young woman. Nti sɛ mɛfa me yere meba o mɛgyaa me yere papa sei. Eh? Kɔmena me metumi da. Me yere sunsum bɔ fa me so koraa na manyane. Saa! Ɔbaa a wɔwɔ me dan mu a wɔtia fam a mete kim. Hyee. Ah, Kɔbena, deɛ mepɛ na manya, me m'ani gye toɔ ho, manya kɛse paa sɛ ɛda me nkyɛn. Wei ne Na mekɔ atra na sɛ bio, sɛ bio, sɛ mɛdidi ne mɛgyae aduane a meredi di a, na mese eh, ma me wɔ m'akɔnnɔdeɛ ho a, na mekɔdi akyiwadeɛ. Nti wei toɔ no, wei ne original no ho. Ah kɛse paa original na meda hɔ nti meekɔ akɔbɔ akyiwadeɛ deɛ Oluman abɔ agya hɔ aka you know the boy has confirmed to his own case sɛ but me deɛ mpɛ sɛ metwe nipa adwene ba so ne sɛ if it, if it was planned ɛna nka firi different various sources aka me ni problem. Okay. But me me plan ne sɛ adɛn na asɛm biara kɔba a ɛyɛ ɔbɔfo there is some audio a I want to push some people when they come out it will be released. But mɛgyaa ne nyinaa ma court for now. Okay. Kɔmɛ dɛ bɛsɛ ɔte aseɛ ne sɛ why sɛ nipa biara a ɔbɛka ɔbɔfoɔ akum nipa biara no ɔwɔ one center ɔkɔ ɛnde. Hmm. Ghanafoɔ adwene ma hɔ. Yeah, eh, me, me time no nti no yɛbɛ wrap up. Sɛsɛ no Vienna ekum no ɛnyɛ nokorɛ. Oluma ayere no soso ɛnyɛ nokorɛ. na ɔka hyɛ ma no ɛntumi nsi. Eti nsɛm a wotape no nyinaa no ɛnyɛ nokorɛ wonyɛɛ. Me menim ho dɛ. Okay, nti ɛnɛ a yɛkasa yi, I think sɛ ɛnɛ yɛ fourth. Nti ɛnɛ yɛ fourth, ɛmi sɛ after two or three. Where do we go from here? Sɔfo. Ka Twi, Ghanafoɔ nyina tie Twi, Kwabena. Seesei yɛadi nkɔmmɔ, nsɛm no nyinaa no wose nyɛ nokorɛ. Seesei yɛfiri ha a, ɛhefa na yɛrekɔ? Dɛn na Kwabena, yɛfiri Ghanafoɔ baabi expect? korɔ no a wopɛ sɛ yɛkɔ no ansa na yɛrebɛkasa wɔ ha. The case is before the law. Ɛ ɛ dabi, ɛnyɛ nu law o, ɛyɛ polisifoɔ nsɛm deɛ a, we have Ɛna every meka right sɛ to ɛwɔ discuss it. apolisifoɔ nsɛm, ɛwɔ mmara mmarahwɛsofoɔ nsɛm. Okay, ɛneɛ sɛ Seesei a ɛbɛyɛ me ne a, wo kasa yi, asɛm no wɔ apolisifoɔ nsɛm. Okay. Nti neɛ eh, sɛ w'apolisifoɔ nsɛm a, me so m'adwuma no, me bɔne ntokuro wɔ nsɛm mu ma nokorɛ pue. Nti me so mɛyɛ follow up na baabi a asɛm no wɔ no, me so makɔfa aba ama atiefoɔ nyinaa ate sɛ aha na asɛm no yɛ den ɛwɔ. Na Woda yɛahwɛ wɔ baabi. soro a bɛyɛ me ya nti mɛnna because Nyankopɔn nim sɛ wo koraa tumi yɛ deɛ ɛkyɛn saa. Meda Bɛkɔ ase. mena masɛte eh, case study bi ato wiem. Okay. Viana deɛ hwan no ɛyɛ anansesɛm obiara nhu. Okay. Bɔ paa ma wo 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 nsɛntwerɛfoɔ no obiara nkɔ kɔbusa baabi koro a mase wuiɛ. Okay. Na fa deɛ aka nyinaa afei deɛ aka bia busa me 2 million hours, I will explain it to you. Ɛno nko akɛkɛ. Meda ase. Meda ase, Kwaku. Meso meda ase. Meda ase. Abusuafoɔ, ɛyɛ APC founder ɔbɔfoɔ ɛna mote ne nka ɛwɔ Agyenkwa. Ne nyinaa wɔ tape a Manase ɛde ba abɔnten no. Waba ɛɛm sɛ wakasa paa yie paa. Mabusa no deɛ ɛwɔ sɛ mebusa no biara. Deɛ ɛwɔ sɛ nka wo a wohwɛ me anaa wotie me bɛbusa no, mabusa ne nyinaa ama wo. Ɔse ne nyinaa nyɛ nokorɛ. Asɛm no akɔdi ɛyɛ aban mu. Na ɛnya nkɔduru court. Deɛ ɛbɛsi biara no mɛma.